Yamoya nsam kasi ya Yesu. Amisha. Yada radia sipi. Radia dom. Ananso wadiaba. Butani nina ye. Jericho afesua. Menumi enu nina ya boya adwempose. Ye jire gufem. Ade baako a menim ni sɛ Jericho ebedwiria na wo nsraban a Israelfo ekyiriye. Amen. Nsraban a Israelfo yɛde ekyiriye. Ochire nsrabanu kodrum pempenso a obom paye ade ane wo mni se na den se nipa bi betimi anta Jericho. Na be Joshua chapter 5. Joshua chapter 5. Ufre Deuteronomy anako Joshua. Joshua chapter 5. Yeah, kind of free. Chapter 5 verse. Joe, that kind of first time, mama. Bepacho. Amen. Amen. Joshua chapter 5 verses 2 down to 10. Joshua 5:2. Ose oman twetwe acha ne twam afahye. Yankenkan. Sabrena la Awurade ka kire Joshua se, "Jo twerebo asekan. Na sane twetwa Israelfo ne twetia. A etoso mienu. Na Joshua ye twerebo asekan de twetwa Israelfo ne twetia. Ana rot kokko no so. Na de enti a Joshua twetwa won twetia ne se, oman na wo firi Misraim bai no marima nyinaa akokofo ni nyina wu kwan no mu wo ewo wu kwan no mu wasira so wana wo firi Misraim no akyi nanso oman no wo firi Misraim fie na akyi wo won kwan no mu esira so nyina de wo won kwan esira so nyina de wantwa won twetia osin firi hia aduana na Israelfo nante esira so kosi se akokofo a wo firi Misraim bai no nyina sakura ifiri se wanti Awurade ne ma Awurade ka won ntam se wale hu na asase Awurade ka won agyanom ntam se wode be ma won asase se nufusuo ne yewo no na adu say verse 7 was na won na Joshua twitwa won twetia na wo ye momono nto ifiri se wantwa won twetia okwan ni mu na wo wie omamu ni nyina twetia no wotena be ho nsraban mu kosi se wo ho saneye na Awurade ka che Joshua se ene mamini Misraim nso pa afiri moso eno nti na ofra wo Gilgal asie no muni de besi ene yala na Israel fo nkyere sabai Gilgal na odi twam no bosome no da etoso dunan na nwumere Jericho mpapra so na twam na kiri no de kyeye no da no ara ana odi asase nso aduane apiti ne nchewe onyankopɔn bɔfo na manna no tutwa frida odi asase nso aduane no ade chen na Israelfo no enya manna bio na wodi ke na asase nso no baye afino anamu na Joshua wo Jericho ho no
ɔmaa n'ani so hwɛ na hwɛ ɔbarima bi gyina ne ntenten so okura nkrante a watwe na Yesu akɔ ne nkyɛn kɔka kyerɛ ne sɛ wɔyɛ nafa anaa yɛ natamfo afa na ɔsɛ dabi na afei na maba sɛ Awurade dɔm so safohene na Yesu de n'anim butu fam sɔre no na ɔka kyerɛ ne sɛ ɛdeɛ na me Awurade ka kyerɛ na ko a na Awurade dɔm so safohene na ɔka kyerɛ Yesu sɛ yi wo mpaboa afiri wo nan ase na deɛ wogyina hɔ no yɛ kronkron na Yesu ayɛ ɔsa medase but when Selma akankansa me pasa obia wa pay attention kakra bi mame Israel, mine. And started with Abraham. And started with Jacob, Isaac. But Israel, I started with what? Jacob. Amen. Yes, Jacob. Yes, is it true? Answer is no. What you may say, amen. Why 19 kurafo? Ni nyansam. Anam pani nieba ya nadia. Amara wanyan free au chamuno. Nam pani niena baya nadia. Nini atoni pani jia duane. And this is two brass pania. I was a change. Jemeso, amen. Ama dear Omuhuni so ye kumanwa. A pambia bada omu abepen in the Bajinsha. Number 2. Answer that Jacob. Your friend Israel. Israel met with peace. Israel are met with what? Peace. About with fight. Israel pie one token. About what did they make to us? Answer na Israel. Yadimba to Jacob. Me akase yefrau Israel. Epiewo entokwem. Amen. Enti yaka Israel asekyerɛ ne Nyankopɔn kufuni. Obi a wɔne Nyame ako na wayɛ deɛ bɛyɛ wɔtibi no. Enti Israel ankasa no. The word Israel means what? Fighting. Jemeso, amen. The word Israel means what? Jemeso means what? Fighting. Na shesa Awurade bie ɔkyekyere ɔman na ansa na wobetumi alidi agye ɔman na tum no ɔsɔ ɔman na hoɔden yɛ deɛ bɛn ɛhyɛ ehunu sɛ saa nation na hoɔden no aburo ɔno Nyame deɛ so. Amen. Before ansa na ɔde the name Israel. Amen. Na menwie ɔman no hoɔden ɔman na kɔya nkoa. But when a who didn't mean save one, every one coin. Amen. I did you another coin. I who then, and it means save one them for. The Bible said, I'm one them for one who. Now who didn't? Jemeso, amen. Now, me can't some kakrabi at all.
Yan Shadia. From day one, I already born in Trimopaswabeti, Israel. Every Egypt. Fight and started day one. Moses. Adam Moses see Egypt, you know. That day, and a fight in the Shassi. Nyamea, home. One Muslim, a home. And a coin. Israel Nibia and Kubi. Jemaso Amen. Nyame, or a home. One Muslim, a home. And I had the other. A coin. What coin could say? What did a home in our soon could name? Make us a matter. And yes, son about to us. I was say Ojaya Kona Kanama Israel. And Mara obey you on my free honor. Dear God, Israel for there. If you say, what training before, and son or deny your mind. What training before, and son or deny the other. Oh my. Wakoman or Egypt. And Trasa, Omakuman or Puja. It is honorable from Egypt up to Canaan. Israel for Koyako and Sa Omo coin so many fight and San Omo do the land of what? Canaan. Now the customer now. Israel Eninkaya. Israel Eninkaya. Israel to send a Christ of fire. Israel Eninkaya. Already in Hodi. Sanabaya Israel Ebesrono. No dia nidia fata. Aya diabai. As Israel and Guru. As a Tranessa, they obey in free Egypt, you know. Or no Israel would have said, or Nanako, I didn't so. The entire Yamu antra Israel Sonono. Because of that, Israel would have said, one in Yamiako, what Timino. The battle what is here. And this over you free Egypt. And trust him in slow. Amen. The now say a radical Israel. The woman a radical free Egypt in Irano. Obu Misrim Abosom. Asere Nyamena. Obey you no. If you say, one Timina Bosomina uncle, I knew also. And a choir, Yamifa should be breaking a bosomo. Israel for Anadiabe. Oma Huru. Kona Omukwai. Omukwai Kwa. Our Egypt. I'm a bosom in the life. Be one so. Pimpim one so. One Timmy and you are who. I what did him. Make us some natural. What am I so? Amen. And then, Yameba and Orisa. Sa Crucia, Mamma Mobile. Omo ntimi nyi omo ho emfra bosom yinsem etumfo ne nsem digisa asafo awurade na ako edi abosom ne ne etumfo ne sunkonim no de save Israel jemeso amen
Israel for Zuri say, woman in Yamia Kumba will met me Yame. But it's Sapo Sumina wa Egypt in India. Woman to me and Konkan, woman what they are not here. And to me, the person in that I did try to what they could to heavy. Amen. Woman what they are to me. It is already Israel. That's what woman free Egypt. Abakwem. Now already by Samra at the Mawana. I was sure we were at the Maran so free some and Wakupai. Meduso. Now the amount to me now Conodia. I was some cost of Moas here. And then I saw Yamia before. Wakati wansa ani amadwene mukwam na munyame no ya mubunu na musuo no no amaje mo wade abai insa mama kasa mo nchro ya penso nyame a ofra wo afra me wouldn't know. What you must say, amen. The amount I did you crowd to any be a kaka. Wouldn't know. But I wouldn't Muslim. As one make a boy. Wouldn't Muslim. And this all your body be. No one catch us and do man, I was a poor and then never see. So that's it. That's what Cassim do Jackson Maya. Mina Bobidiano. The women who can say Diabo. Jemaso, amen. Meaning on the side. China money and 20 money completely away at the abbey. What do you want? Nana so. Ever do woman, no of animal so. I do a mobile young quack. Went to me on the wall. And the one who slow, anyone who and thou so. Jemaso, amen. Yame boss run your sassy. I want you to wow throw banner in the immunity. But Paya, and I didn't call you Israel. And say, what in a mission into Moses and you on Mason. Now, one from Mrakena as assassin. And then me aim, this walk you are my Beku walk. Jemaso, amen. But Israel wants to be a bosom. Every side, a bosom in the deal once you are Egypt 400 and what? 30 years. One Timian control one, most many do also. Nenyamedia, a mirror of the Siano, Omobron. According to Hosea Cross was we. What you saw me per amen. Mamma Busa. Bibusa. Obadia di Sagana ha. Mijina Ghana. Ghana flows rob bosom. Ete nyame alama boa adentia obi anka adentia amen asetrane sa anuna ye nananom enino asomo no jemaso amen dia otia no okuno me o semra mana on this one what jereno jemaso amen and who anyone who throw the ye janom any mama no so edi besinna and ye jeremai ehua ada ye jania na no so no ada ye nso so ye janima nsoro nyame nti wan sema no nyam wan koto ansore no
Ubu Nyankopɔn di otime ba pe. Jemeso amen. The battle what yes. And you obi ti asori mu na. Osuro bosom acha hwan. So the American boy. So what yes here. Enti nyame ade abufuo atwiri agyanum wosere so. Kumnipa 600,000. Okumwom mekoka tu miyenupa. Still nani husuro nasu ni Israel. Wajebe so amepa amen. They say one day apart from adi nipa 23,000 ashema kata wamoso. Wama akaso ayakwa. Ni hubi enyehu. Amen. Wama manda free suraba wama di wama nsuro no. A pipe koko wama fam wama nsuro no. What ya say? Wadani munu kumdum oja fodum wama nsuro no. Ti asem ni ho. Ade bia wo se nyame ye. Eman hu suro to Israel so no oyai. But Israel fo anya bia bai. One man say Minister Jamai, Kwakusoja Sarabra. Minister Jamai, Ananam, Anada Communina Ring Muna Pam. What you say? My Moso Jamai Shuho, my breaking cry. Now for me, Basso Jamai, Uzu Master Trase, Uzu Samatra. Man Yaway, Uzu Samaya. As a train, sir, may defeat you, and I'm a boy. And to the who's run at the other. And so, Abia, make sure your mind find side, or you be training. I'm a man, baby, I the other. But another who are the Ancasano, why you not the Jamasoka say, amen. Now who are the Ancasano, I know the other. The battle what you must have us. Amio. Fine. In the Israel, Ejrasa, Nijina Biano. Siasinya Minya obon on Edini Keke. Na ehuni surobi angadi abe. Anaudi akamara hodua. Moses kwaje ba Israel fo buni nyina so. Omu buni nyina so. Oba Israel ma Israel fo ahemfu nyina kosoma bosom. Hwe Kinaha. Hwe Solomon kwasi asmo odi ya. Hwe David, hwe Saul. Jemeso amen. Na urade wo suro bi anyade abai. Eni wo mu. Efrisa. Wo hunu no wo mu sai. O ma defeat him. Jemeso amen. Amamen kasa metro. Erade o. Wo jemeso amepe amen. Erade. Na kenka hanu a. Amra Moses ewu ye kire wo. Ana urade fra no ba Joshua. No ka chansa mako Moses wu. Afei, wona wo betwa Jordan. Ya den na ye na. Jemeso amen. Na said ya miasa for urade bi di Moses kire no. Sa na madu achi. Na obi biara re nyina wanim. Onkwa na nyina. Jemeso amen. Na baby a wode na abesie no me awurade na me de ho amaw no aka ne saa owia no se beda na wo yabam ase mamra ngoma mfiri wanum dwene ho awia ne anajo na wo hwe yo sade nsem e wo ma watworo no tie eno na wakwa ba yo jojo na siwiye jemeso kasa amen. The first partner Israel aba from ayamra Israel ne I. The first time Israel for Bafom, Israel ne me drama dio. No Israel for conquer Jericho. Israel don't so suffer him no.
bɔfoɔ kɛseɛ firi soro sane aba 72 million battalions efiri soro asane asi fam abɛdwiri Jericho afasuo to agu ogye me so amepɛ amen only Joshua alone and the whole bɔfoɔ the whole Israel and who bɔfoɔ only Joshua alone ɛna asɛm no ɛbɛɛ Joshua nkyɛn sɛ bɔfoɔ no ka kyerɛ ne sɛ sɛdeɛ Awurade sie nie sɛ mowura Jericho kurom a ma momfa biribiara adeɛ bi a yɛ Jericho deɛ no mo nsɛn ahyiradeɛ ma momfa ɛmmoa ma momfa monsa biribiara sɛ yɛ adeɛ a akae na wɔsoro Nyankopɔn a nka saa deɛ no wɔnyɛ adeɛ bɛyɛ na the fear of God ɛnini mu wɔn ho sɛ ɛyɛ wɔn amɔde mmɔ ɛna wɔn de adwiri afasuo nti bɛsi nnɛ asɛm a Ghanafoɔ nyinaa ka nsɔrefoɔ ka sɛ ɛnwom to wɔn to yɛ no ɛna adwiri afasuo wɔn mfa Nyankopɔn anim onyam nyɛ adeɛ bɛyɛ ebesi nnɛ Jemaso amen. Kusi ba kokra di abonyum. Jericho afasuo no bebubu gosogoso. Yedi aye nyum to na cha ho asia. Jericho afasuo no bebubu gosogoso. De osane ya obedwira afasuo no ye ni tira nchan. Ani ade anmonyam manum tofo na atwa ho ya de ban. Sia. Edi adansi ase Awurade hu suro bi anya de ebe ni wom Awurade se asa wɔn nso ana Joshua de wɔn kɔ no wɔn na nyini wɔn mu a ehu ne de Awurade yɛ wɔ Egypt Jemaso amen amarima 600,000 na nyame yɛ kum wɔn nyina amana kɔka only 2 Joshua and what Caleb wɔn nko ana na aka enti wɔn ma no ani adu omo be twa Jordan omo ma no ne adu omo be dwira fasuo enti Awurade ye ensantrani bi ama me huhu abeto odesai enkyire ma no so enso say the heart of their fathers omo papa no makoma omo papa no madwene omo papa no honhom na ha dia bai ebio na oyo maya omo ye momron tofo me so omo ya dia bai momron to na ye ntwa won twatia di no oni nyame ni apam e woni mogya omo ye momron tofo te Awurade hye Joshua ka kire won se won kyensraban Jemaso amen na se no ono Awurade be dwiri Jericho no gisa emrantiam ye twa obia twatia yi momronto ne tokona ne twatia no ansa no mo ho ate Joshua ya sa Joshua ye wie no ana Awurade ka kire ne se wotia me na so atwa mo twatia de wo ye twatia twa tosom yenu me ma Abraham ana na sefo twatia de tosom yenu na mo aye Jemaso kasa amen ani afa na me ba muri Misrim nso pa de abai etewunu se ajanuma no mo nam kwa mo ba nyina no na Misrim nso pa de yade abai esoro na solo ade Misrim fo ye nyame asopa wo mo no na sa Misrim nso pa na yade abai esoro mama musa wa wote a ebusa woni musa ya wa hai yam papa no musu ya nana no musu ya ofa no musu agunafo su bretuofo su ayukofo su asonafu onse France ayuko esu ya nanam esu pai eda su kurayen woni me sa da su kurayen adantia ya yakoma mu momrontofo aye twa ye twatia ye nima dia ye frɛ ni twatia twa Jemaso amen
dia dance yesa ye ni Kristo ni apam woni mogem the person wa ha unu ni awasa oye jemeso amen awurade ne twetiatwafo ni asem o wone mamonantofo ni asem agi twetiatwafo ansa na awurade be sane aba won sra ban mu no na onya koma mu mamonantoni na watwa twetia jemeso amen the person obi a utie me ne tie ne ye ema wajanom ani atranton wajanom bu a wamu ade anya de pa bi mawo and follow wajanom steps jemeso kasa amen wajanom de yabai steps and follow when one ni wajanom achi wade achi wajanom kokobone won suba morning ani wa braba wade se nyame abufuo no eni wona chi bi jemeso amen Yehuatan na busuan kante se wo yehu e bata what ya say that sonko wa busuanum is better for you amen se etobiri bia last me ka sambi se mo ti me boa e besin na aye adwuma asema me kan won sha no nso abusua bia every year every blessed year Christmas Easter aneda obi bewuo awafom obi bewu abusua no yegunsa afra busua no bosom yegunsa afra busua no nsamanfo yegunsa atrasa yenyame ni twaka abosom nsaman ensuo anenua anyina busuafo na tieti ginapa asma me kameboa why say ye janum bone yegusu toaso why musibe boa unena jemeso amen ye janum bone yegusu aya de abai ye toaso ya de anu bonya medin se de tetene no mo bonya medin so no mo nim no sa na ye pensu ye tiasemni aden jemeso amen awurade kachiro Joshua say yeden ye nam na sadia be di Moses ti den sa na be du achi waka wie na so enkosi sa Israel e be twa won twatia jemeso kasa amen abayira masam Misrim nso pa be firi won tiri so ma memu samu am wo ha wo yakoma mu momontofo ana wo yakoma mu twatia twani why say what janum so pada so the curses of your family una nana bosom da so di wachi why say that should do wachi why say that should do mu asetrane say nso pa ne da so ya de abai eso wo yakoma mu momontoni wutimi no obi yaka obi ho asem tiwtirim wujune bone ma wunu ya obi koso aya wo ya utwitwa manfo na ntini wuti asore mu kum nipa yinyi nsegu body bonyani sadi bonyani nsadene wo hom yisia ni nyankasa kunafo ofom wa ma de fa abada no so nyankopa ba ko agye wabrekura mobroni asade wo fie tirimodeni ayamo anwino so ana na obi ditie bada na urade akayo among some what you must amen but sure you do I was here dear I did the man I am Israel because he said obedi assassin suaduane na duane obedi ya no jo wose aduane ba nchewe ka ho ana de ai ana piti eyenuane mienu ada ne ade ya piti ho ananim
Abrona dia. Abrona dia. Koko. Jemeso amen. Anan chiriye. Amen tro wade. Obetimi achi aburo ebedi 1 year. Nansai. Enchiriye na soja fo de kwa akon. Aduane nyina abesa ebeka nchiriye. Wanchiriye ku anum nso a wonda. Jemeso kasa amen. Koko yedi body bunu na ehye. Odi body bunu a sitire sugar enim. But a berea obenya sugar. Enti yedi aburo ane koko yedi aya piti anameboa. Fa. Ade ba ko amepa so ote ase ni. Don bedu asase no so aduane omudi yeyetu. Nchewe ana dia bai. Lawrade ka sama tire wo mo. Ti asem ni. Ojai man na to. Omodi bi ka wo man no. Ojai man na to. Watre won se aduane omudi aka wa no no. Wo mo woni se eni kwan se Awurade asem afiri wa ma no da. Awurade asem test wom na enyinya empro eche aya forever and ever. So chenchewe egutuwa mu a ebedi 1 year won san kan sibio da. Ode ma odi na Awurade nim se Israel abakai abadema osoma Israel dom so safohene dom bare mapa opia ba Joshua ne hu no akon nche obusa ne kwase ho amafa na matamfo afa osafe na mafiri maba se Israel dom so safohene Awurade dom so safohene jemeso amen mame musa Moses time na Awurade kofa Israel for na ada na bofo na mframa Moses call Egypt akofa Israel for na wodo mo ban wogeme so amepa amen why so Awurade dom so safo hene no wan firi ama why wogeme so amepa amen wa men nkonim asetra ne sa na wada so su Misrim de ai nso pa ojine amosonjere the bacha what has here into empire before the show baba ka wo ho but mra Joshua etitwa o mutwatie wie ye no the bacha what has here before ni sane jemeso amen because at that time na yam ni yamra ene wo ma sorry tia Moses no they are dead the person na twi na twi Bibusau so we one a assume Misrim on super and now we one yakuma mutwati atwafo and you mam you na na me catch you say afasuo Israel ni bia mubi bofo na ofiri soro baa no wo se fa na mafiri mamba se Awurade dom so de ai safo hena and the king of Israel and the nature hon a warrior and the nature hon what you say ojiri afasuo no gui ha abofo no mu doso na no ojina wasa no mu nyina hihye no the boss wo mu twa ho no ampranso the last day atoso 7 no mu twa ho ampranso wo mu huro ye no ana wo spread ye obi aso ba bi pia to fom wo mu so mu easy jemeso amen me kasma chawo yanu nyina chi no Joshua elidi amano edo mo ba Jordan mo ba bo mo su said abaya won ho bete no be ni pafoforo amanyankopon na so Israel en suro nyankopon e basa wa utie me na se wuyi nyamsuro efiri mu a Satan be kwaso adwere wo wuyi nyamsuro firi mu a Satan be kwaso adwere wo te to biri bi Awurade ka kire Yafta
Okachire Gideon for holding kitwe kwaji Israel. What you say? Etoda bia na Awurade apagya Samson kwa be temfo na ji Israel. Etoda bia na Awurade apagya Samga. Was a fatabia for the Israel. Ninyina no na Awurade paso akasa kire Israel still o man hunu. Ade ba kwa de paso ohuni. Afasuo no emuda. Na ansa na bebuo no na na Awurade wapam. Ansa na bebuo no na Awurade dom so safo hena na ba. Ansa na bebuo na Misrim nso pa de abai afiri wusu. Oda so ya koma mu momrontoni. Wontwa utwatia. Jemeso amen. Wakoma ye hose mabone. Opake boni gu mu fa. Woni bi so obi wa ase akwasi ada mase be ma no ha quotation ekotu simple quotation. Ni wira fi. Obi won asem hye mu 3 years wo kai. Na we ye timi ni nyame pam. Oje me so amepa amen. Ha no so ya content so na wa bo bi nku oku no. Atimo de ni ya mo nwuru na adi mu yada. Me person obi a wo ha no. Aden. So evil spirit ebetimi akonka obi a wo ye Christian. Aden. Anya come on ne bi kronso nsida. Oni bi se Job na wotene odimu osuro nyankopon onse suro ka ho se Job tene odim woyi ne wofiri bone nyina wona onsuro nyame a ka Awurade bone ho ban a anya de ban. Into the fear of God is so important. Osuro nyame an kan twempuna wo mena me ka betira osuro nyame a senka betimi asadam atotwo ba ma ka wontimi. Usuro nyame anka wonya lesbian da. Usuro nyame anka woni aboa na. Usuro nyame a. Asaba na me ka tro do. Usuro nyame anka me se enka Kristosum mfa ni agro. Onsa wuti hai Kristosum mu kura no. The ba sore. Na bia ka tro o se ya sore. Ye hia de we bob we apai we ewu. Ebi wa ha ewu. Usuro nyame a ufie ewu ya no akoto bia bebo. Ana me bo. When you David as about kind, was somebody a Tedaya, what drum and Johnny Dro them. The Radia Pomada Cabia, a sitantim, and so channel, Miss Sigayam in Yankupon. A one and no time by, no catcher and said, about 3 million yet. Jemeso, amen. A Radia said, David is was a note and Sako Catherine and said, it's enough, it's enough. I kill him what him for him be a ma, what you know, Papa Sananso, Mojayan and Sam. Catherine said, "Ya wayenti. Me madu obedi na konya monitor. Na mom na sene mu ba en besi daaya de ba." Amu David ababo. Na so mo kan se fa. Wasene masene mu ba kura ene me me prepare. Enu ma wodi besi da. What you say? Solomon ba me nyame prepare. David a prepare bibia every time. Sika bia wo so odi si da no are. A prepare. But young yeti hay insuro nyama. Insuro nyama kete. Insuro nyama. Opo juma me ye kro bitimu a pema samwa. To bitimi di matam. Oso atema na ase ha. Jemeso amen. Nyamsuro niyem. Odi adanse se nyamsuro niwu. Se nyamsuro wo mu pa na babu kura. Na wo sa so ban sane na koda ana wo na wo ya ka so obi suro obi ase en se. Number 2 ye muya de ye ni kire ni nton ye hu se ni nyame ne ye pe ye hu se wa just a friend ya danfo ye timi de nsa to no kom ye timi ni di nkomo bi a pe but ntesa e ba cha what de me kire na ase ntesa kra Jemeso amen. So obi ni do adi kira wa and transfer for anim ye people. Ye ni kira ye ni nton many Christians ye ni kira ni nton ye muya de. Pese what ya show them. Na ye kanya me asam kira na Awurade asam ba ni nche o. Na obi afra no no ko receive for. Mami musa
to force to 20. Abrekura wa no kasa. No wa fa phone. Hello na nya botre na obi afa me. Ensuro nyame. Ya ne man nyina ensuro nyame. What you say? Ensuro no. Nti sesei. Amaba we owe. Ma me kasa mako. Awurade say. Deuteronomy 22:5 no. Oso yo ba nsa barama de. Ba man so mfra o atam no ma yesa de wonyina ye Nyankopon de ban. Achi wade. Won so se nyame me de achi wade ba kan wo be wu awu. Se ya de se achi wade no. E kan nyame yo be wu a. Me ka da wasata me hwe film bi na na mama Brown. Na ni fry film no. Ana ko bi omudi ni tini ya na ni nte. Ana old man bi. Ana ne kwa pam se wani no metimi ate ama wo. Na metima wi aba ware me. Ani osoma waaw. Me pawdodo. Wo wi ya no. Ana oti na ni no. Na ni ne ti. Ani ne ti wi no aka tira ne se. Ehu ati wabia ne se. Wo hwe no ani kokko. Ada obedi kokko no. Ono papa ne bewu. Obi ani fra na de obenyu obi manati amane bio to osra de pi se waturo na kohwa nkwa mo nturo no nkohwe wuo amen na na mama bra film no mo me sre amina na ne tiya no eno hu sa old my pa wanyana type anu wahuru kala bi ne ho fe boga bi na ma pese wo pebogai wajasia ana o ka tira me sesei ade na be yi oluma na so minim na chiwade nyina ne se medi kokko bewu amen na ma me chama bi o sa ne ya ne nyame de ne tie wajasia okopa kokko no odi ko share baabi wo di ma akokora na ya de ya ba sana ninu suodi na ninu ba se fura no onim wata se odi wi aba sa 30 minutes na ninu so kekaro afebie off wana kokora ni pie no se wani na se fura o se yo wadi kokko se amadi adentia o se am huru boy bi na me pa no ana me di kokko ni se de ya wo bewu no so yo ene ayiko sawrade ka se obi a wo ba sa barama de barama wo ba se oba de no wo bewu wo ba badam woni mafra ko obi anhye o ka se ye na chi wade no eni pase ye de de wukyire ne ba de ya ba the sadia ye janu matia no sa na nkyire ma adane ya de ya ba there is no difference ye ne four fathers agina wo ya nananum ti mo de soma bosomo sa adwene na we atirim enti ye nkwa sori o ye kwa bisa obi mirika wa batena nyina wo ba watesa sofo we ye program me kwana makwa se mabra bo beka mu nsama atamia na ho akye wo so afare ene nsuo tom ese ene da hoya ye hye ene me ko na makwa so beka mabra bo mu nsama atamia wona ahye ho jeme so amen sadia ne nananum ko kira maaso antonya maaso ko biri so akɔhwɛ sebirem akɔpammoa akɔgye bibi bɛhyɛ yɛ fie akɔgye bansra to yɛ sene de kawahye yɛ nan ɛne yɛ nsa no amene boɔ ato yɛ yam sɛdeɛ bɛyɛ abayifoɔ ntimi nkoya no saa na nna yɛnso yɛayɛ yɛnamadiifoɔ atorofoɔ so kɔgye nneɔma bɛhyɛ adwuma mu asoma meka mɛboa ewia ne asa akɔtena sɔɔ dɛm se meyi mi nyami na yo eje beka fudi da na umo proti oda meyi mi nyami aye ni atomo se bi abubu nkotodwe na bi su
na awurade te soro no ɔhɛrɛ so hwɛ deɛ ɔkyerɛ bi gyeme so amen da wɔne ka kyerɛ wo nua sɛ me nua bɔ mmɔden sɛ wobɛmi yɛtwa wo twatia wode aseɛ twatia no to kone sɛdeɛ bɛyɛ awurade bɛtumi yɛmmuni misiri mu nso paa ɛdeɛ bɛyɛ yɛgya no mbɔne a ne yɛtoa so o yɛn nananom tumi kɔgye sikaduro ma na bɛyɛ dɛm die wɔ fie mmeranteɛ wɔ fie tumi yɛ adwuma nyɛ sika nso yɛnyini 35 ne awu a akɔdi nya bi akɔfa bosoma bɛsi fie yɛpɛ ma yɛpɛ nipa dodoɔ yɛmpɛ sika ne yɛawo sɛ sra dwee efie ɔbaakofoɔ tumi wu 17 antɔmmerɛ ɔnka so waware no wawo nkyɛn bɛ 8 afei na ne ɔde bɔm ɔtwe no ɛbɛware gyeme so amen wote aseɛ saa nnome no na ɛwɔ fie hɔ tie ne yie mo nana yɛn nananom kɔ abisa wo kɔ abisa ebi kɔgye bɛyie kɔnzemaa kɔgye bɛyie ɛsoa sɛdeɛ bɛyɛ bɛtumi abɔ ne ho ban na obi nku no obi nsaa no odo kɔnkɔ afoɔ a na ɔde biribi akɔsi ne boa ɛnɛ saa ne ayɛ yɛgye ɔyere ne sɛ yɛ kwan no ɛtutu fam ne a meyɛ kwankyerɛ ne ayɛ na bosom na bɛtena ho na adi anya ɛna ɔbɛkɔ sɔre agya Pentecost agya sɛ sɛ bi aba no kora wɔtɔn ne 10 million aba baako pa o fa kɔsiw fie na mo fie ho ban awurade antimi amɔ me ho ban sɛ bɛ a yɛnu die ɔmo ntra sɛ na mo nkyɛke because kɔsua kɔkɔɔ mede kɔdi awu wowira fi wode bɛdi awu na anim deɛ bɛbɛ akyire ababa wo ne wo ma no wawoɔ ntoatoasoɔ so sɛdeɛ wagya no mede nne soa bɛsoa mo no saa na nnɛ ɛbaatan ne mmabaawa yɛnkɔ dwuma Kumasefoɔ ma mpɛbrɛ o yɛne nam abosom so maalamfoɔ so ne nam adiifoɔ atorofoɔ so ɛsere kwa wode awurade di abrɛ ho ɛbɛbɔ mpaeɛ deɛ ma mo abɔ wogye me so a mepɛ amen nti busaa ho sɛ ɛna so awurade wɔniw nti deɛ woyɛ yi ɛhwɛ awurade ani na duro deɛ ade a dɔmbarima no bɛsane abɛboa wo I want to ask you wọ́n mi sẹ́ ọmọ ẹ̀ma bẹ̀rẹ̀ ọ̀há sí a ọmọ de ọmọ anọ na fa wọ̀ yẹrẹ no anu a wọ́n gyina ọ̀ka wurade kanfo ne hyira no no bẹ̀rẹ̀ ọ̀de yẹ ehuhu bra kwasi asɛm a wiasefoɔ yɛ no nyame abɔ nipa so ɔne aboa nsɛ o apɔnkye ne kraman ɛna ɔne ne yere bɛda a ɔbaa bɛda a pɔnkye kura de adwunso gu ne hwenem ɛde bi gu n'anum de bi gu n'apampam nyame anyɛ ne saa da nso nnɛ yɛnyɛ asɔfoɔ a wɔn se ɛyɛ sɛ wɔde wɔn ano na bɛfo ɔbaa mani te asɔre mu ano na ade bɔ awurade din no hwɛ deɛ ɔde yɛ ɛnea wosa last ne kaa no wɔ hɔ mese even the case a ama ayere ntɔla turo wɔne a na ade tɛkrama pepa nto pasea sa ka kyerɛ wo nkonkoro sɛ awurade ma wogya mmra me mu ma wogya mmra me mu ma wogya mmra me mu ho ɔsere saa mpa yɛ ɔdwan mmɔ bi kraman mmɔ bi apɔnkye mmɔ bi anaa mɛboa tɛkrama a nyame de ama wa wo nkonkoro gya nkasa a wogya tɛkrama mu apae wɔ w'anom hwɛ deɛ ɔde tɛkrama no yɛ ɛdeɛ baako a mɛsrɛ mo no no mmabaawa mmeranteɛ mesrɛ wo sɛ wompɛ sɛ bɛyie wosom tumi bi bɛkɔ nka wo deɛ a ɔwɔ sɛ wonya akoma mu twatiatwa gyeme so kasa ama yes na afei nyame ho suro ayɛ deɛ abae ɛtɔw so mmoa ne nkyerɛ w'ani ntɔ deɛ awurade mpa ni gyae
Radisa dia we mani nye hu agyae. Me pacha what ase. Radisa dia we mempe twe mfiri ho. So radisuro atena wo so a. Bible say when I was sure rade no ade nyina di boa na ya de abai. Wie mo yie. Ozo asaka was sure rade bo wana wo suro no ho nsraba ya den. Ehia no wagye won. Owie wo se nyanse mfrase ene nyam suro. Yale ba ko amasra Zion form wa ha. Ane mo a mo basra yen. Wo dey am kanisa. Ane say and the one you saw between a conquer of fear by you. And son, I bet me a conquer. Sit down and examine your life. What our Kumatia? Now, that is slow also. When you are ready to say, Jamasokasa, Amen. Nasa, which our Kumatia? No, Jirahua. A ready son of our Srabam. When you say, Raddy Catcher Joshua said, Catcher Israel. No one to who the Kuratium. Na onchen srabana me urade na ban srabanu na katia Israel for say so obi kon srabana ti na so okojane na ya mo ntutu amana na wonya ne na ngum no wi awakata so efirisa me asafa urade bitimi mfama ni nhwa tantade wi asia tantade ne o ma bia ye bi the we are saying what in here we shall cook them. Maybe to make country or certain, but who cook them secret. Unquan out here, Unquan, we will do cook them. Ha, Obacasa, Obiam, one casa Uhuni. Bonia would be a one casa who dancing me. Jamaso, Amen. Rather see a dancing me. Because I did throw Miss Ramek Wassam. Jameso Amen. Who's another original preacher we make catch us a mommy bread. Mommy bread. In a vampire mouth, not 2 minutes 2 years. And Kawukwa and quiet on the pew. The coming for France sang at the other. But the son said, what you know, Mudiamun Ada Sukurenti, Unrufia Krana Bonena has here. Obuaka who from Krana Bonnie Asaba. One for Kana, you see, I am man. Oh, Mufro, Komokrama Chamubi. When Subokrama, I'm to tears in Tibia. Because you are some Kana, I order, I saw it, I'm moving free uncle. And I am on my radio. The work. The song, because you only have a million. Who are you, my Amen. Jericho dia adene ho na ka wona ebetwiri woni osiri nyina so ensuo to agrada adwam esiso jemeso Amen. Aponko nson to sumirika deko aponko 1 2 3 4 5 6 7 obi agina the track first you only tell no ka betimi abonsa ho wo so obi akosi ne manhye asi so jemeso Amen. Enti na wuni se ebe so acha ha kosi ha aponko nso na tumirika wo so so what was here fine first one dey agina de nyina so aka wona ebetimi agiri wona betimi agiri so ye wona wo hotia Ojemeso amepa Amen. Ane wama tunyom. Ane wama hofe. Ojemeso amepa Amen. Nemo wona wo hoya bia bai. Atie. To onyame we Israel. Ewuri se Israel ni ahotiem. Tijesa osoma ne dom barema. Bofua ne huni dem. Jemeso Amen. No be Israel for any man. Let's have first one in Mirida. All the Jericho idols. Abusumu no amasese. Obada do aduragu. Wabrekura wontie. Obebuya fawso. Jemeso kasa Amen. The battle what is here? But obofo ni sane. And obama o assignment say modi amobeya ni say mobetwa ho ahia. Mo en obi afane sanka wo no. Muntwa ho ahia.
Mucha Hushia, Mama Tanase. Day one, Monko one, second, Sa Monko Sam Pranso. A day tossons from Muncha Home Pranso. As a Muncha Home Pranso who have Mumuro, Mumose, Jamaso Ama, Nanum to Fort Tonum, not to prevent yourself one servant. Namuntiamun Casa Radia did him. What is here? The women study Bible, none of who said, Jericho first will nip a who be a Jimmy, you didn't die. What? What did the other baby? Jamaso Ama. What did the other baby? If we said, not Akai. Mr. Akai, the other. I can't. Yatins Raban watching been so what Timu or Crom for. What is an Akai? Yatins Raban watching. Both for the virgin hole. Womucha home plans on no idea, and so not the trim was him. No, I Crom for. I say, some of them can you cook with my man father. What do you mean an idea yet? Wouldn't it? Oh, crime. Ye do grow a mamma, me and father. Ye call me a bunia. Siam Fabia. Amen. The person what and none of you. So ya kai, ne we more sacra. Jamasoka say, Amen. The person what you say, would you send Catapone back on San Catapena? Catabonico, a San Catapena. Oh, now that one you catch on your so ya kai. Sacra. And for some as high, you may say, Amen. Naniban Hoswano, not Jurabu from Muburam. Yabawama Yakukum Nipan, Naka, you are Raman for them. Shaman for the good one, not your money, of course, I get to. You may say, Amen. Would you be a what time? A man for Kuno only was a section idea, which is a good. We are what is yeah, send a rabbit to Sudan and Wolf. I'm up for another Kuntoko Hulu. But Gregua, Yajanum Boninti, a gentleman near Bonnie and Nipra. I say a man. I rather saw the more Sasia, a young woman for sure. Be Pia or so. Why say, Oko for Bosma Japadia? Our Deuteronomy. Deuteronomy chapter 7. The Bacasam Yato. Jemeso, Amen. Deuteronomy 7. Verse baby. Deuteronomy 7. Number says I'm Ranato. 7. Go, what is Deuteronomy 7. The 7, I'm in 4. Verse and count. 7 verse 24. 7:24. 24 to 26. Was not Deuteronomy 7:24. So the one I am for Besha one son was 7 years. When the name the Baka was 7. When the Yami Honey and the Monfa Ujanshi. When the Yami Honey for Ujashin. And my when you 110 Sika. Oh, some Ranada. That time not just when young corner, no rather can the ABC. I'm one and the other Sika now and Fabina and Fabina and Shumwa Fidi. If you say, Radunia Kupachuadi and Fatuadi and Coffee, Nawanya Busudia Sano, Manonia what time? Manonia, if you say Busudia, if you say Busudia. Jamaso Ama. When you say, I'm going to suffer, you feel good, you're not because into the end. God is on to the end. God is on to the end. You could pay God to be. Abusia, my district, I'm not sure what I said. So, Pastor. Ubi akɔ yie ma na di atamfo so nkunim Jemeso Amen na Misrim nso pa Ghana nso pa ya wɔ Ghana ye ni Misrim
Jemeso amen. What Janomon super free usua. Number 1. Mamadi so be chawakome chetia. Number 2 usuro nyankopon. Number 3 amabo so ho bibia so mamfa so ma wo. Emwani mmiri ni sika na japade ni bibia. Chiri mane nyo time. Jemeso amen. Mamadi so ne bonen tambari abai. Batia. Eya sem hia. Jemeso amen. Ani ya wokatu ani ani na Misrim. What is say? Israel dominant so suffer hena no. Oni. Baye power mara. Bosomo power mara. Amunamuni power mara. To me bia wo so odena no o mahia wo. Jemeso amen. Enyo ko na anam o. Wonu ohodemfo bi e friend Holy Spirit. Ena nam. Obetwiri no na wasa no. Na nkunimdi aya woni wonyankopon de yaban. Ekla. Asempa na me ka kire ono. When you say, "May your brother did in your monopa," to me, away me, the come and you yes with him 2 minutes on was. When you yes, now one wine. Skeward man. Almost almost before be deliverance. Hey, by ye can't yes, a power body didn't go so 2 if one is winning. Minim Paul, minim yes, na monso. Afei wana gate ni moto bram number 4 twiaba wo bron kwala nso no mo hu nyina tete mo de kwatere kwa de firi ko Jemeso amen di so gyina oni aka ye breki bosoma ya check wo wansa na wa ya be breki ni ha wo du fie no gyina ono ya wo map wo na asu breki me wo yana gwi ya ba bedwam sa ha ye nsuo emi medical sim o Jemeso amepa amen ka ti oni asemenua afasuo ni de bedwiri na mum there is a condition everybody nim say is baby on Israel for nam definitely on ba kwa kopem Jericho afasuo the men's one home, a you or the big first united at all. Jemeso amen. Now, Ansana, Sabbath for the bedroom, and just say Israel for so ye be answer. The one by answer. What is it? One but 2 who could him, no make trauma come here. Jemeso amen. What is it? Nobody should not small already now. A bassa. Awurade be muni Misrim nso pa no muni wi Israel dom so safohene nso apie onyame dom so safohene no nso apie no wabeko ade agye Israel no onse Jericho fo ahu sabofo no nti amama ya twasie ni nyina de monyama Israel se Israel fo adwira afasuo na ade eso Jericho afasuo no na de Joshua nimsa wo mon sakora anya de yebe. But yes, you to the Jericho for you and cow. Opa to him for down where she has a baby. Apo a down will play sense when Opa to him for who she said, Baby. Well, you mean, I your uncle, she another sushi. Jemeso amen. Into Mesra. Son of a fraud at the summer cool be mound. No, are your homework. Jemeso amen. And to watch a quadrabum. I see at your side of your buffer, dear movie. It's who will be. Who will be? Me notice you. Obama was not to correction ye. Or turning to show to the Yasa. The air be on fire. What the idea so to my for the annual bappy when you may so amen. Then what you saw Yame? Bible so or top it or cost of dollar. Obidia donat raso is with Yano. What you say? It's more thing Yamifi. The radical amount one year in a Juma. Bois in Pobois was on one. Now, me the pie, and as I'm waiting me other one.
The young man sat down with you, I said, was on one. Then the friend in Bejina, and the other man in Nadia, now 10 billion, so I pass ya. This is where we are in our patch. The Pamcho Mumwa, Ghana, 100 Ghana, 50 Ghana, Mumwa, Mesram, oh, Mumwa, no, we are him no help. So deserve for some friend here, them are on your soul. Number 4 for the British modern. And power, the British modern. This one, oh, be, oh, water. Make for the British modern. And so we should shout that this one when you hear them. The pain I want you in the home, our person, no, you know. When you see Kato Yutuma, Sasa. And about time, the you. A yippee baby, a trap. They are far home, and they are far home. Ucha. And my young man, Chantoma. I try, dear Bantoma. A bushia, what's the name? A bushia chicka do fun, a bushia do fun. Overcome once more for Cognac. Say, Najo. James, amen. No, pack it go black and white, black and white, black and white, black and white. No, pack it go. Remember, so what do you pay? Young Casa 500. Or the time 1 city on Finyamin. What the country is already, Jimmy. On this about last point. And so I'm so serious. Mesinka Juma way. Kawasa Zion. Nipa bia wudi wani behunu no. Bosumi bia wa utimi twa was no. Every month bia metosment to 1 bag to support the work. You will be a machine. Or do you have no assessor 1 city, 1 city, 4. I don't know where you're running. Then I'm a coming to know. So about when you pa. Any answer? None of the cousin, the system, if you were I am going to say this year, damn one. Kabako be Damako who say boo. I walk on a great chunk. As well, I come about. The very Yana Nipa Muslim. Joshua or Boko I for Bruno or Bibutu. Upon that can be saying, I'm a rather hard. When I can't say, well, be in a minute. I thought you had done a crooked one we are careful, and I didn't to minimum hunter. What's your day already? And then you say, what you must say, more crumful. Baby, I'm a commission, Zion fire. Say you did to swoon to Muno. Correct. A master from Radian Kadaya. When you see about to swoon to swoon, will be up again a bottle. You will never go on swap. Ya tu nyumuni wiye ya dia besua no so zipu want to correction no ko don so by force ajin so yi obi o yo obi ba hada ko gina kire wa no di birka no abewura o si sia nansia so woni so aponche wo dwan adi ne hu twi dan a on timi nsa dan ni da ni hu nyi na bekuo na wo de ne hu nyankopon adan na wo betimi di aboa no wono na wo saboa wo jeme so amen it is only the di hide say ka gina yie hada na makofo ni nyina betum uko matadis enso ni unimwa uko Assemblies of God enso ni mwa we are Pentecost ni enso ni mwa sadia ya mo nwini kura ye sa ne kura ye obi ba ya do ya agesa ne ba gesa na ma me gesa ne nua ana me boa ya ba na nyisie ni nyanka ne akurafo atwa mo atimi am o maduane adipen always nyame boa me erade dom me
awurade ka me ho awurade so me mu awurade boa me yo bayifo bi ba o awurade so wabrɛ ɛyɛ me mpɔ so original na so